Ago Ghana mama. Me mo akwa baba oye so oye TV. Ye di dwumadi kan sie bibro. Dwumadi a enken sueda. Me pa che se afei ne ye pa hontoma. Woni bibi. Ya to dwumadi ani din say behind my success. E wo potokasem. Na wo de ba ye asante kasem a. Edie ne wo wiye de achi. Edie na wo kai ne wo wiye de achi. Minim se wo ehintasem bi wo wiye de achi. Minim se nya ofiti prekope. E na wo be ye se de wotie. Sene ye nananom bu bese ahwede enye den kwesi nkon awoni bribi ye bema akonim kese ene eninchi a omuwo omayimu aka omahintasem e wa abrabom efa omadwuma ho efa omapade ho adofo tesemo mo beje bre na mo ahye me e wo oye so oye TV so wo befi wo na waba wo bi mu eda wase me me di dwumadie anim ye frɛ me bedwam hima Abena Boakywaa Uma bontina, ubetimi a short, a frame, ebi, na miss Major was na